Mr. All for Real. And this year, VGMA, Ofori Amponsah is performing live. Chief Jerry Fortune Pacho so bɛnua aduane a bɔ mmɔden sɛ Gino Classic ɛno na ɛwɔ soɔ vitamin A zinc fiber ɛma jollof no yɛ dɛ stew no a wobɛyɛ nkwan no a wobɛyɛ no dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ Gino deɛ ɛma aduane no yɛ dɛ ankasa nti wokɔ dwom akɔdi dwa a bɔ mmɔden sɛ wobɛma Gino adi akotene wɔ mu sɛ waa sɛ Gino deɛ waa woni Gino truly care abena nkɔmɔ wɔ hɔ. Oh, nkɔmɔ deɛ ebi wɔ hɔ paa. Dano awerɛhosɛm a esii wɔ Nungua no. Yɛn nua baa efrɛ no Eunice wɔn. Yɛfrɛ no Eunice Amɛ na Eunice Amɛ na ɔwɔ 25 years. Na ɛnora dɛn na esii kɔɔto? Me nsa aka Patricia Dwumɔ a ɔyɛ Eunice ne maame ɛwɔ ahoma no so but krataa no report bɛn na ɔde aba no afei me ne Eunice maame ɛntwetwe nkɔmmɔ. Krataa no ɛkyerɛ sɛ Teshie Nungua District Court ɛnora wɔn ɛtena asɛm no so na wɔn ahyɛ sɛ Isaac Newton Kuma ɔno ɛne ɛyɛ Eunice kunu no a wɔdii n'awu a ɛte saa no charges a wɔde ama no ɛyɛ mmienu sɛ wakum nipa ɛne sɛ ɔyɛ ɔbɔɔ n'adwene pɔ Edi obi awu yɛ Eunice stepfather no a wotwitwaa no no ho asɛm da ha. Ɛna ɛno akyi nso no, wɔde asɛm no akɔhyɛ May bosome yi ara ne da ɛtɔ so 22 sɛ wɔbɛsan atena asɛm no so na wɔma wɔadi. Na emu no na ɛyɛ Papa Michael Tɛ Michael Tɛn no a ɔno na ɛyɛ Eunice papa. Wɔn deɛ n'adesrɛ nyinaa ne sɛ mmara no nyɛ adwuma na wɔno ne ba no a barima no adi no awu a ɛte saa no ɔnya ɛho asotwe na kwadubɔfoɔ nso nyɛ nhwehwɛmu yie ɛwɔ asɛm no ho. Eh, maame ma ante part akɔ aba ante part patɔ ɔte me nka. Patɔ biribi abɔkɔ deɛ. Um, yɛhwɛ video a court hɔnom in fact join yɛn wɔ facebook adom 106.3 fm ɛno a na wɔ court hɔ bi wɔ ɔho ante part. Hmm. Nti asɛm no siiɛ no ɛnora ne da edi kan a wohunu ɛɛ menka no wase o sɛ dɛn wohunu no wahu. Ɛbàtɔ w'ani bɔɔ no so kɔɔto hɔ no ɛyɛ wo ɛyɛ wo sɛn Auntie Patricia. Adeɛ a ɛyɛ ne sɛ sɛ ɔmo gyaa me a anka me nso sekan no a ɔmo de kum me danhyɛ no da hɔ na me nso mpɛ sɛ mefa na metwa ne bi na ɔno nso asɔ bi na mentwa no ma ne nwu mepɛ sɛ metwa no mɛkuro da ne ho na ɛporɔ owu yɛ tena ne bɔde ne ɛporɔ na wɔhu sɛ wiase mepɛ sɛ mɛku no ato ase na ɔnhu sɛ wiase tete. Um, Auntie Pat gyina so ma me. Atɔ mo a mohwɛ Facebook no, muhu sɛ eh, aberanteɛ no na eh, mentumi hu sɛ ɔno ɔpirae because asɛ bandage na ɛde akyekyere ne ti o. Eh, sɛ eh, na yɛ ne yɛ. Auntie Pat patɔ o se ɛyɛ dɛn? Na ɛnyɛ azaa a, ɛyɛ azaa na wahyɛ da ayɛ. Ɔmpɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛhu no, but ade no sɛ ɛduru baabi a. Nti wampira, ɔmpirae a ɔde bandage akyekyere ne ti? Meda menim because deɛ sɛ wɔtwaa me ba no na mesoo no mu nti me ne me ba no nyinaa na ɛtena fam nti medeɛ menim sɛ wɔpira na wɔmpira. But yɛn nso yɛtee sɛ berɛ a da a asɛm no siiɛ no, ɔmanfoɔ a wɔbaa hɔ no, wɔde wɔn nsa kekaa no ɛwɔ hɔ. Saa na asɛm no te. Okay, nti ɛnora mote kɔɔto dan mu hɔ na asɛm die no ɛkɔ soɔ ɛɛ deɛ na wawote efiri kɔɔto hɔnom a ɛɛ sisi abusuafoɔ mpɛ sɛ mobɛgyina so na mode mo nso so makosɛm ato dwa. Auntie Pat. Sɛ asɛm a wɔka ne sɛ ɔdi fo sɛ court ne busaa no sɛ ɔdi fo a naasɛ ɔdi bem ɔsɛ ɔdi bem because ɔyɛ aba ne fie na yɛba no yɛde sekan bi baeɛ. Krataa na yɛde yɛde brɛ wo. Yɛbaa yɛ sɛ yɛbɛko. Yɛama so yɛbɛko. Nti deɛ nti na wo kɔkɔ sɛ sɛ wɔmini me ba no akyɛ no sɛ ɛnyɛ the first time ni. Nti no apolisifoɔ no na ɛndi ammoa yɛ. Yɛ tam a ɛkɔ repɔto repɔto yɛ no, wɔn di boa yɛ ya. Kɛma sɛ yɛkɔ biara na nka wɔn kye no na wɔn lɔte no ma yɛ a kɛma sɛ. Wote ase? But yɛbɛkɔ no, before sɛ me ne me ba no bɛdu ɔno ɔno wɔde ka wɔ hɔ da no. Na wɔma yɛ asɛm sɛ ɛdeɛ bɛn deɛ bɛn waba mo fie a mo mo so moabo no. Ɔbaa me fie a ɔbɛbuu me dan. Ɔba saa na fie aba so na lɔke dɔ. Lɔke obu me dan no buu me ba no. Na me ba no awo anya te sɛ mfa sɛ ɔwo ɛɛ Saturday. Adeɛ kye Sunday no, ɔse hospital card ɔbɛgye, fon a ɔtɔ ma no da ɔbɛgye, aduru a ɔtɔ ma no ɔbɛgye. Oh, sɛ nsɛm no ɛdɔɔso. Nti nka nsɛmpa no na polisifoɔ de buaa me a, anka ɛmma sei. But me sɛ a, ɔno mehu deɛ ɛbɛyɛ na ɔma sɛ na ɔbo me ba no a ɔsan boo yɛ ne nua mfa ho. Ɔkaa me ba no nsa no, yɛkɔeɛ no, wɔka kyerɛɛ sɛ wɔte yɛn abo. Yɛn nyinaa yɛkɔ hɔ. Me ba, wɔn sɛ momfa me ka no, ɔbaeɛ no, wɔte me nso ma me ne me ba abo. Na maame mpo bi ka kyerɛɛ judge no sɛ, nti bɛrima a ɔte hɔ yi ne ɔbaa ho ɔden te sɛ. Auntie Pat, Auntie Pat, Pat, me ba, mɛma ɔtoa so ama me but video yi a yɛhwɛ yi, wo na duku fitaa bɔ wo ti, wafira ntoma fitaa ne tuntum yi. a yɛkurakura wɔn yi wa a a a. Wadi me nyando akyɛ. A. Nti mebɔ me ba no ho ban baabi a ɔbɛkɔ bia n'adwuma mu nyinaa wɔkɔbu no tete n'ataade sɛ fo a watɔ ama me yare bia yɛde n'ade ama no biribiara me ba no a wɔko ne ho kɔ ɛdi n'aduro a ɔbɛnom koraa ɔbɛba me fie ha sɛ yɛamfa ama no a ɔbɛte yɛ ase yɛde ne nyinaa ama no. Ɛma yɛkɔtotɔ foforɔ ma akwadaa no. Yɛkɔ fa bi, Nungua drugstore bi a yɛfrɛ hɔ fa bi. Sɛ ka mobɛtumi akɔhwɛ sɛ fa bi no na ɔwɔ vi ɛyi camera bɔ hɔ. Sɛ mokɔ na nka papa no bɛtumi ayi saa camera no mpo akyerɛ mo a, ɛka mobɛhu. Ɔkɔtwa wɔ hɔ ɛsan bɛboo no sɛ wɔmpene ɛma ne ba nkɔ drugstore. Na ɔba nkɔ drugstore no, wosan bɛgye hospital card no. Na ɔkɔ hospital ɔgye bell. Ɔbɛgye hospital card no nyinaa wɔ me fie ha. Ivi kyiniiɛ, pampers ne nyinaa ɔgyeeɛ. Na megyaa m'asɛm nyinaa ma Nyankopɔn na magye me ba atena ase. Ɔbaeɛ ɔkɔ one year, me ara na mehwɛ no, ɔfaa pampers ɔte abrɛ me ba. Me ara na mehwɛ no. Ɔde ɔne akwadaa bɛrima ne ne baeɛ na mede no kɔtoo sukuu. Even me ba ne certificate kura ɔde bɛpɛ adwuma yɛ ne nyinaa yɛba police station yɛka kyerɛ mo. Mo se wɔse wɔse hwee ni ne hɔ. Me Ghana card ne biribiara wɔasi bi. Me bɔɔso kura ɔde ne yɛ adwuma. Yɛka mɛtumi anya bɔɔso ne namba. Adwuma a me ba no yɛ na mabisa wɔn nso a me nso bɛka ho. Ɛho evidence kakra akyerɛ mo. Ɔkɔɔ hɔ sɛ ɔkɔbo bɔs no de bɔs no picture no nam sɛ bɔs no ne me ba no. Ah, mebakyɛw mebakyɛw bɛrima no ɔyɛ dɛn adwuma? Ɔyɛ adwuma wɔ Tama Lubu Wɔyɔ. Lubu wɔ sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn ɔyɛ bi. Enti ne sika kakra a wɔwɔ no nti no wɔkɔ ara sɛ no akɔtuatua ama wɔn. Nti wowokɔ a berɛ a yɛmfi Ne yɛaka akyerɛ wo sɛ, ɛɛ, wei ɛyɛ aware asɛm. Ɛma maame bi koraa wɔ hɔ ka kyerɛ me sɛ mekwan wɔ me ba awareɛ mu de. Ɛnɛ ohuu me sɛ wasi ne tiri ase. Ohuu me na wasi ne tiri ase. Nipa korɔ no a na ɔka kyerɛ wo sɛ wokwan wɔ wo ba no awareɛ mu dodo no. Awareɛ mu dodo no. Ama mahu sɛ aberanteɛ no n'awudie a ɔbɛdi nti nka ɔba a ɛsɛ mo tem. Ɛna polisifoɔ no a na wɔn nso so wɔn kyerɛ sɛ wei akɔyɛ awaresɛm nti ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛtumi ayɛ ho hwee no ɛnɛ wɔn kyerɛ sɛn ɛnɛ ɛto wɔn sɛn Auntie Pat. Ɔ sɛ de sɛ deɛ wɔn agye wɔn ani so sɛ wɔn agye wɔn ani so saa judge ɔbaa no a ɔwɔ police station saa police station ɔka kyerɛ me sɛ me nsa me ka no me ne ne ti baako me hwehwɛ papers no. a yɛkɔ yɛkɔ police station a wɔtete ma ne nya mehwehwɛ because for me ba no ɔde eti nti me butu a metu nneɛma eti metu nneɛma a na mehu a metwa asɛm ho ɔka kyerɛ me sɛ memfa me ka no ɔda me ne kɔ me ne obi na ɛkɔɔ yi eti sɛ ne tv koraa foɔ baa me fie a. Onipa a ɔde no kɔeɛ a ɔkɔdi a ɔne ne kɔ ɔkɔdi agya no ɛma papa no ka kyerɛ sɛ ah ɔsɛ ɔbɛkum maame yi, ɔbɛkum ne dɛ ɔbɛhye ɔma nti mo ho bi ɔse obi ka sɛ ɔbɛkum a ɔnka nsɛ ɔsɛ na ɔdɔ obi ɛnɛ sɛ ɛsi awie sɛ ɔma gye ɔma ani so enti menkɔ police station hɔ deɛ Meka kyerɛ mo sɛ Ghanafoɔ, ma Ɔmampanin Akufo Addo ɔnyɛ biribi mfa ho. Sikasɛm ayɛ ɔmo ma. Because wokɔ na wonni bi a yɛntumi wo. Ɔno bɛdi kan wɔ hɔ sɛsi a wokɔ a ne yɛatoto apaapa ne yɛka wasɛm no na waba abɛtena. In the last time no, Papa, polisini bi na de ne ba no koraa bɛɛ fie na ɔka kyerɛ sɛ ne ba no ohia bambɔ paa because obi a na aberanteɛ no yɛ polisi. Nipa papa no kɔ sɛ bɛɛ menim ne din. Mewɔ hɔ na ɔde polisi kaa na ɔse ɔkɔbo ne ba no tete n'ataare no. Ɔse ne ba no awia ne MTN card, owia ne sika nti ɔmo nte ne ba no. Obi a yɛakɔbo no atete n'ataare wɔ n'adwuma mu na mo ma ba hɔ sɛ me ba no awia no wɔbɛfa no sɛ mo bɔ ya sɛ ɔmo yɛ asɛm wei na me ba no bɛɛ fi eti saa polisi ni na ɔso ohun sɛ deɛ aberanteɛ no yɛ no enya me ba no ɔbɛpia no ɛna ɔtam no ti ne ba no eti me wɔ hɔ ara na ɔde ne ba na me ba no fon no so ɛbaa saa yɛ Nka mɛtumi anya number no koraa mpo. Mewɔ information bebree. Okay. Uh, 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 Auntie Pat, mpacho o. Um, nti sisi a court se court court se dabɛn ɔmo se sɛn. Sɛ ɔmo se 22nd no nti ɛno ara na mebɔ mpae sɛ Nyankopɔn enyi boafoɔ ma me. Ɔno ankasa ngyɛgye because watɔɔ Bible mu sɛ Deɛ ɔwu sekan no, ɔwu sekan no. Ne ba no nyɛɛ no bɔne biara. Na watumi aku no. Ɔba a wabɛbu nkotodwe, yɛsɛ yɛmfa ne mma wo. Wabu nkotodwe. Nipa a ɔne ne baeɛ a ɔbɛbu nkotodwe paa kyɛw no, wɔ nipa no wɔ hɔ. Yɛsɛ yɛmfa akwadaa no mma. Yɛwɔ saa nipa no nyinaa wɔ hɔ. Ɔno na ɛyɛ ne best man. Teacher no a mohwɛ no, ɔyɛ ne best man. Ɔyɛ danseni. ɛwɔ mu because ɔba eh. ba no ne mpene because mehu ade no wɔ akyirikyirikyiri ahobrɛaseɛ ɛne su na ɔde ba ɛwɔ mefa kyɛw ɛwɔ ma me kyɛw ɛno nti na ɔsɔre a ɔse me na wɔtɔn sɛ me me na me me na me kyɛ ne ba no because ɔhu sɛ me no mahu sɛ ɔni suban ɛsɛ sɛ me ba no bɛware ɛna mama me ba no abɛtena ha no Auntie Pat. Mekɔ ne fie na ɔkyem na ɔku me ba no a mokɔ a mokɔtie evidence ɔba mu ne nam nam na montietie nkurɔfoɔ ano monkɔ saa baabi a no wɔte no na monkɔ tietie nkurɔfoɔ ano ntie evidence mobɛhu kwan a sɛ aberɛntɛ mode no fa because ɔyɛ wudini ankasa ɔkum nipa but yɛntee no ne ba no deɛ na waku no ame ate no Eti ne gua sɛ Akufo Addo ɔde ne ho kyɛ no. Okay. Na namfa ne nan si fam ne de teɛ Asanteni ba o ɛna yɛko no. Yo. Kurɔmfa na ase kɔkɔɔ soɔ. Asantehene mesrɛ fa nan si fam wate. Ɔte kɔkɔɔ soɔ nana. Mampɔn ne Kumasi deɛ kwan wa. Nana wode seɛ ne yɛko no no. Wode seɛ ɛna kwabrane de sika gyina no sɛ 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 Eti nana, hmm. mesrɛ wo. Okay. Otumfoɔ sɛ wɔtie me a, mepa mo kyɛ ɔmo nyinaa fɔ ɔma no mmra asɛm mu. Auntie Pat, eh, yɛbɛda wo ase na yɛakɔ so asrɛ ahoɔden de ama wo na watumi de agyina saa ɛberɛ a eh, ano a ɛya yi ano eh, biribiara ne yɛbɛsan atwetwe nkɔmmɔ why Ate. Nyame nhyɛ wo den, Nyame nka wo ho, yɛda ase. Auntie Patricia Dwumɔ ɛyɛ yɛn nuaba Eunice ne maame. Ne maame. CJ ɛna hwɛ. yɛne no atwetwe. Sɛ wohwɛ video yi a ɛda Facebook yi a CJ. Nkɔmɔ no. Wohu amirika ne ahoɔden a polisifoɔ de aberanteɛ no hyɛ kaa mu de no rekɔ. Hwim. Amirika ne ahoɔden a polisifoɔ de aberanteɛ hyɛ kaa mu kɔ so obi mfa ne nsa nka no. Ɛna maame kan ɛnyɛ baako nyɛ mmienu nyɛ mmiɛnsa nyɛ nnan. Complaints a wɔn ayɛ. Complaints wɔn ayɛ de ama Nungua polisifoɔ. Yeah. Ɛkɔsi sɛn? Wɔn kyerɛ sɛ awaresɛm nti wɔn ntumi nka. Ɛkɔsi sɛn? Wei deɛ wɔn bɛtumi aka. Wei deɛ wɔn bɛtumi adi akyire. Yeah. Ɛde akɔ court. Mo bɛtumi akye no atum aprocess sɛ yɛmfa no nkɔ gyina mmara nim. Hwɛ anɔpa yi na menya call. Polisifo asɛm a yɛka, polisini ba o, CJ, ɛna waware sogyani. Na ɛbere pa mu no yɛ mede adi no nyinaa bɛba. Wɔware sogyani no na wo abaamuwa a wanya mfeɛ mmienu ɛna ɔba no ahwɛ bɛrima no asetena ne ne suban bi na ɔse ɔntumi ɛne ne ntena ɛna ɔne no agyae. Messages a pol ɛyi sogyani bɛrima no ɛsan de de ma ɔba no a kyerɛ sɛ ɔnya no a wɔbɛkum no to the extent sɛ wɔtumi ka sɛ polisini no a ɔbɔɔ ɔb ayi Marjorie to wɔ Kumasi koraa mpo no ɔno koraa wanyɛ hwee ɔno no ɔwɔ forces mu. Awura yi kyerɛ sɛ ɔno yɛ polisi na ɔwɔ ɛɛ MTTD ɛna ɔmo de no aba CID. Report bi a wɔsɛ ɔyɛ bi a wayɛ. Baabi aduru no social media na ɔde akɔduru because ebi aba bi ne nongo adeɛ yi yɛde akɔ police station akɔ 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 ɛkɔ wie akyire no yɛkum ma ayi yɛfrɛ no sɛ Eunice yɛyɛyɛyɛyɛ agye kurompo na akwadaa nansi bi. Polisi ni ba no nkwa ɛda nsania ni sɛ sɛ nakoma nti ɔde ato social media. Mewɔ hɔ na ɔfrɛɛ me na ɔse, Sister Abena, obi na ɛde wo number maa me, m'asɛm nie, ɛwom sɛ meyɛ polisini deɛ, nanso deɛ nneɛma ɛkeka kɔ no, ɛkɔduu commander hɔ nom a na adane akɔsi ha, ɛkɔduu hanom a na akɔ, mede akɔdɔ su, ɛnkɔsii hwee, polisini baa na ne nkwa da nsania ni. Ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba saa? Because ɔse sogyani ne sɛ, polisini, baabi a ɔkɔyɛ report no, wɔwɔ tumi a wɔmmra barracks hɔ na wɔmmra mmɛkye no. Enti ɔman bɛn ne yɛte mu? Yɛnni bammɔ anaa? Ɛɛ, Abena. CJ, ɛyɛ aniberesɛm o. Hwɛ Sedu Nkɔnɔfe, abaayewa a ɔno nso asi so 23 years. Ne mpena a ɔne no te Dominic a ɔno yɛ galamsey yi bi no de blocks yi bi abɔ abaayewa no tirim aku no. Adɛn a? Ɔno ato fon ama abaayewa no na abaayewa no de ɛne nka te sɛ anka mewɔ adwuma mu yi a me ne Kofi retwa picture na me ne Awana retwa yi no, ɔne bɛrima akɔtwa picture na ɛwɔ fon no so. Enti Sigya abamuwa no bo afu sɛ awura no ne barima no wɔ biribi yɛ na ɔno ne ko. Ɔno nso hunuu ne ntɛm na gya ɔfiri hɔnom na ɔkɔɔ ne sista nkyɛn. Ɔkɔɔ sista no hɔ na barima no toa no wɔ hɔnom sɛ ɔmma abayewa no mmra na ne sista no korɛ pa no akyɛ wɔn mua. Enti ɔrekɔfrɛ wɔn fie wura ba na wabɛhwɛ asɛm no aka Sigya. Ɔkɔbaeɛ no, sɛ n'abamuwa no afɔ so abu dan no ani akɔto abayewa no dɛm ɔde blocks apa kyɛ sɛ ah. abɔ ne ti aku no wɔwie watɔ nwura mu. Abena yɛn fɛn si. CJ. Yɛn fɛn si. Nneɛma a ɛkɔ soɔ no yɛnim sɛ yɛ banbɔ a yɛwɔ nyinaa yɛ polisifoɔ no motumi ma ɔyɛ ban no nso onipa no di ewu wie a motumi bɔ ne ho ban sɛdeɛ mobɔ ne ho ban ɛwɔ ha yi deɛ a yɛdɔ ɔmo ase paa mm. yɛne hwee ka CJ ka kyerɛ polisifoɔ no sɛ mese yɛdɔ ɔmo ase yɛne hwee ka. Yɛn fɛn si Abena Poku ahwe yɛte ne nka no yɛmfa aseda ma latex from your partner for life na afei Vodafone cash merchant.